Ashanti region sesei wontumi wɔ hɔ Kokanie chairman eh, Bediako nso ayi ne ti. Honorable, ɛhefa na wogyina? Kyerɛ Asanteman mu NPP no, ɛnte sɛ first no. Sɛ ɛho sɛ nnipa bebree aboto. Nti maa na afei yɛforo duru soro hɔ a, obi se Allan, obi se eh, Bawumia, obi se yɛnka wɔn mmienu mmom. Ma wogyina he? Menyɛ nnuru hɔ. Ma mpakyɛw 70 sɛn birthday nie? Menka nkyerɛ wo. Yɛma wo ti nkwa na menkɔ so nhyira wo. Maka kyerɛ mo sɛ mpanin hyia a yɛsua adeɛ. Ɛnnɛ yɛne yɛn maame Honourable Mrs Elizabeth Agyemang, former MP Oforikrom, former Deputy Ashanti Regional Minister, Ɛnnɛ ne birthday na it's a surprise birthday party from Oforikrom constituency nti yɛtee a na panin ahyɛ sɛ dabi ɛwɔ sɛ yɛbɛhyia maa ne yɛbisa no ɔnyɛ mmarahyɛbadwani bio ɛdeɛn na ɛsiiɛ Ɔhene Yere Adwoa Brɛmini ma yɛma wo ti nkwa. Medwo so ɛbaeɛ a na wo te sɛn? Nyame no adom maa birthday no deɛ mɛma wo 14. Oh dabi ah 14. Mema wo 16. 14 mate deɛ ɔde bɛma biara Nyame asɛm. Ma Oforikrom fo adeɛ a wofiri asɔre baeɛ a wohuiɛ yi, ɛyɛ wo dɛn? Ɛɛ, ɛyɛ me nwanwa. Kyerɛ sɛ, seesei woa sɛdeɛ woa woka yi, menyɛ MP bio. Ɛna deputy minister koraa a mekɔyɛeɛ no, menyɛ bio seesei. Mete ha Oforikrom a, na mmom no, sɛ wɔhia adwenkyerɛ biara a, wɔba. Efisɛ mebɛtenaa ha bɛyɛɛ adwuma no, me ne wɔn tenaa yie paa, manyɛ wɔn bɔne. Nti wɔn, nnansa yi a yɛbɛtoto constituency aba yi, na wɔatwiwatwi kakra wɔ ha. Mabɔ mmɔden ara de me nan asi fam. Efisɛ wɔn kurom yɛtaa te yɛn nka wɔ news mu sɛ sɛ asɛmmɔne bi asi anaasɛ biribiara. Enti ntease a na ɛnyɛ adwuma nyinaa, meboaboa wɔn nyinaa ano ma efie ha yi ara, yɛtenaa so bɛyɛ bɛyɛ mprɛ bɛyɛ nwɔtwe koraa ɛna Nyankopɔn adaworoma, ɔtɔɔ nsuo pa guu so ɛna biribiara yɛ yie a wɔto aba ayi chairman ɛne wɔn a wɔkeka ho nyinaa. Nti megye sɛ Na saa. sɛ wonyɛ mmarahyɛbadwani koraa still ɔmo san bɔ wo nan ase fa adwenkyerɛ. Oh ɛneɛ da biara. Ɔmo ɛna metumi boro ma ɔmo da. Adwoa, wo maame adwuma yi sɛ meyɛɛ no mfeɛ dummienu. Na mebisa. Mfeɛ dummienu. Enti sɛ Oforkuromfoɔ no, deɛ mɛhunu ne sɛ wɔn nyɛ nnipa bɔne, na wɔn pɛ m'asɛm. Because wɔn pɛ m'asɛm a, baakofoɔ wɔbɛhwɛ me ara na makɔ ara mfeɛ dummienu. Wɔbɛtenaeɛ no, mebuee me pono ma wɔn, da biara obiara tumi ba me fie. Even mewɔ dan mu koraa na menyɛ ready sɛ merepue na wɔba a, mɛtumi ama wɔaba me bedroom. Me ne wɔn yɛ sɛ anuafoɔ ne me ara meyɛ mma. Mennim sɛ Ofori kuromni bi wɔ hɔ a me ne no wɔ asɛm. Me ne obiara nni asɛm. Wo a wo ne me wɔ asɛm no, ebia wo ara na wo mu no, ebia wo ne me wɔ asɛm. Me ne obiara nni asɛm. Enti ama wɔtumi ba me hɔ. Enti saa adeɛ wei a nnɛ wɔreyɛ no, me ho me ho adwiri me. Meka no na meka biribiara sɛ dwumadi a ɛkɔ so no sɛ mese me mese mpoa ɛkora wɔ mu a na na mabrɛ nyame. Adeɛ a wɔayɛ no wɔn ka kyerɛ me sɛ mama wo birthday no esi fiada no ɛna wo nso wo sɛ wobɛkɔ asɔre kwasiada nti kwasiada no wopɔn asɔre a Yɛ wɔn ka kyerɛ me pɛ wɔn nso wɔn wɔ surprise bi a wɔn de ma me Kwasiada. Ba wɔn anwen sɛ yɛ party. Daabi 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 nti me pɔn asɔre baayɛ no me pɔn asɔre baayɛ ei efi a yɛahyehyɛ ne nkonnwa ne ade bebree ma nnuane egu soro egu fie anya de asɛm ketewa o yɛsi wɔn mo adidi toɔ obi tuae obi tuae obi tuae saa na wɔn de ayɛ wei. Menni asɛm bi a mɛka, me mma ne wɔn mo. Nti ɛyɛ me fɛ, ɛyɛ me fɛ paa, adeɛ a wɔyɛ no, mede Nyankopɔn na ɛbɛda wɔn ase. Efisɛ ne nnipa nyinaa nnya no saa o. Wokɔdi ebi koraa wɔ hɔnom a ɔte soɔ no koraa a wɔredi MP no, wonyɛ nnipa no nyinaa sei but menyɛ MP bio nso ɛnɛ wɔn ba me fie a wɔn di akɔneaba saa. Me life no no me tuo mepɛ nipa mepɛ mu nipa nti sɛdeɛ wɔn asi ayɛ no ah menim sɛ Nyame te ase ebi a me nso menim adeɛ bi a mɛyɛ atoa wɔn na meka kyerɛ wɔn nnora sɛ Deɛ moayɛ yi deɛ, menni biribi a mɛyɛ ato wɔn sɛ wɔn se ma deɛ woayɛ ara na woyɛeɛ no. Yɛrebɛto aba no, sɛ woamma mu a, anka wɔatwiwantwi bebree, nanso wobaa mu no, atumi ayɛ yie, nti wo nnaase ara na yɛpɛ sɛ yɛde ma wo. Ah, seesei a hwɛ mete hɔ hwɛ, cake. Mennim sɛ wɔbɛtwitwa cake, me me planning for cake. Me me fie no, mepɛ sɛ medi no afe bi a ɛmu odu. Medi 70, nti nka mɛdi 75, na nka madi 80 nso aka ho, nti Nyame ma me nkwa a. Nti wei ne yɛ deɛ he na yɛ celebrate yi? 74. 74. Honourable, wo wura amanyɔsɛm mu, wo first time no a na abɛyɛ mmarahyɛbadwani wɔ Ofori kurom anaasɛ? Me first time no a, na me nenam mu a, na ma me, me firi ama, ama America by 1999. Me baa 99 na me bɛdidi party no akyi kakra ne Akufo Addo dii n'akyi kakra ne nante nante a. Nti meyɛ m'adwene sɛ mɛgyina bi. MP no, in fact meba nyinaa mese meba, aha yɛ me kurom o. Constituency, mefiri Kotei. Ɛna Kotei nso wɔ constituency no nti me kurom. Nti time a yɛkyɛɛ mu no, ɛna nso mɛkɔ akɔpere bi. Menyaa, me nso mɛtumi akɔdi MP no bi. Nti mekɔɔ baako ara na menyaeɛ. Oh, ɛde wei de ɔti nkwa. Ɛɛ, me ne mmarima num na ɛkɔpereeɛ. Na meka ho nsia. Ɛna woyi wɔn nyinaa hwɛ yɛ for first time. Ae, sɛ wo abatoɔ no deɛ wohu ne sɛ mokɔto na mo mo dɔɔso a saa na ɛteɛ obiara bɛtumi afa so ahu sɛ afei na no maba bɛfa sɛ 1999 to 2004 ba na menam mu a yɛ party no adwuma kakra kakra kɔ nkuraase menam kɔ nkuraase kɔyɛ adwuma paa so ahu ɛna yɛde bɛto aba na menyaeɛ no menyaeɛ no nso so me handle constituency no sɛ m'agyapadeɛ, ɛfiri sɛ ɛwɔ me kurom. Enti sɛ mefiri Kotei na obi firi Buadi a, ɛyɛ me kurom. Obi firi Kokoben a, ɛyɛ me kurom. Obi firi Ofori kurom prɔpa a, ɛyɛ me kurom. Me mefiri ha, pom ha, nti menim sɛ ha nyinaa yɛ me kurom. Ɛno nti na mefaa constituency no saa no. Ɛna wɔn nso ahu sɛ ebi kɔ a na ebi aba. Mekɔeɛ no obi aba. Ɛna bi a wɔn akɔmpɛɛ Nti ahu. nka mebɛka sɛ ma sɛdeɛ ɛnnɛ birthday yi sɛdeɛ wɔn asi afi wo mu ayɛ no a ɛyɛ wo nwanwa yi, nka mebisa sɛ nti yɛto aba yɛ a wo lose yɛ no, firi sɛ mennye nni sɛ wo ka hyɛ mu da sɛ wo bɛ lose, wo wo faa no sɛn, wo lose yɛ no? Oh, me kɔ no deɛ nokwasɛm na menim sɛ me nlose but ɛnyɛ deɛ wo pɛ ɛna Nyame nso pɛ, nti ɛyɛ Nyame asɛm na mmerɛ no aso sɛ bi a mesi fam. Ɛna na me nso me lose yɛ no maame no aha me o. Me kɔ me kan me mu sɛ makɔ mprɛnsa. Nti sɛ manya deɛ ɛtɔ so nan koraa nyɛ hwee. Nti me kɔɛ nso a me lose yɛ no na maboa me ho nso wɔ m'akyi na mayɛ nnuane ne ade. Me sɛ obiara mmerɛ fie na mo didi. Wɔn nyinaa baa ebi na ebinom su paa sɛ ɛɛ. Wɔn nsa mmra mɛdidi. Ɛɛ wɔn baa na aduane no mentu ngu. Mentu ngu. Ebinom bae nisuo nso wɔn de bedi aduane no. Na me ara mesan dwen wɔn sɛ ɛnyɛ hwee, deɛ Nyame pɛ na wayɛ no. Nti wɔn ma no nhaw wɔn na sɛ mafiri so a, ɛnyɛ wiase ato no no. Ebia biribi bɛba a mɛtumi asan aboa wɔn. Enti wodwen sɛ wobɛnya Asante mantam soafoɔ saa berɛ no? Na woadwen ho? Ɛɛ, daabi, na Anaa na ɛno nso yɛ na surprise? menwene ho, na menwene ho. But na menim sɛ yɛbɛma me biribi ayɛ. Wahu sɛ mewɔ parliament no mebɛyɛɛ caucus chair. Parliamentarians nyinaa me na na meyɛ wɔn leader, caucus chair, Ashanti regional caucus chair. Enti meyɛɛ nnwuma bebree. Nti ɛno no mu no, deɛ ɔbɛyɛ no yɛtumi hwɛ ho. Leaders no koraa tumi ka sɛ nipa wei ɔbɛyɛ caucus chair no, ɔtumi yɛ wei yɛ wei nti mom yɛma no position bi. Ɛna wonim sɛ m'adwuma nso me ne mmaa na ɛyɛ, mepɛ mmaa asɛm paa. Enti yɛde me baa region no, na m'ani gye ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi aboa adwumfoɔ mmaa no. Na mewɔ soro no, na masom nnwom yi o. Wɔn ba hɔ saa nso na ɛha me because mehunu sɛ wɔn nti na mewɔ hɔ. Mebaa sɛ mebɛsom wɔn, nti sɛ wɔn ba hɔ bebree a, sɛ nni sɛ ɛha me. Wɔn baa deɛ obiara pɛ sɛ meyɛ boa no biara meyɛ. But Nti ɛyɛ dɛn na deputy regional minister di berɛ no? Wo nsa kaeɛ? Oh, mɛ, yɛ, metoa na ɛbɔɔ me din de maa me. Nana Addo na ɛde maa me. Sɛ, Ɛne ɛda no woanna? Deɛ ɛbobɔeɛ no na me din ka ho. Ɔse na na me nso mewɔ mu bi anaa? Me dini wɔ bi anaa? Ɔbaa sɛ ɛna me dini so wɔ bi. Ɛna menyaeɛ a mebɛyɛeɛ. Mebɛyɛ nso meyɛɛ kakra a metim biara meyɛ no kama. So me ne regional minister baeɛ no ɔno no mewɔ parliament na ɔyɛ me nua adamfoɔ nti me ne no na dede close paa wɔ parliament. Nti ɛmaa yɛbaa ha no so na yɛ close paa. Ɛsɛ anuafoɔ na mo san bɛyɛ. Yɛasan bɛhyia. Honourable, mfeɛ dodoɔ a wɔwɔ amanyɔsɛm mu, ɛnsɛ na ebi ka sɛ sɛ mmarahyɛbadwafoɔ wɔn nni nokorɛ, ntorɔ dɔɔso. Wankasa wo suahunu wɔ amanyɔsɛm mu no, sɛn na ɛsi teɛ? Mmarahyɛbadwafoɔ no, nyɛ sɛ wɔn. Anaasɛ amanyɔfoɔ, aha, Amanyɔfoɔ no, politicians. nyɛ sɛ wɔn nni nokorɛ o. Na yɛde ama a. Ɛtɔ da bi a, ɛwɔ sɛ woka biribi ma obi a ɔwɔ hɔ biara ne ho tɔ no. Nipa no baa hɔ na ɔbɛka wei na nso ka sɛ daabi yɛ sei a na na n'akoma koraa atu. Enti ɛwɔ sɛ time biara asɛm no a woka no, nipa no ɔwɔ hɔ no obi obiara bɛnya Nso ne ne nso deɛ. ne deɛ wɔ mu. Enti na woka kɔ. Sɛ obɛtumi sɛ wontumi. Woanka anyɛ. So ahu o, but yɛtumi o, yɛyɛ adwuma no. Yɛyɛ ba yɛde sika na ɛyɛ. Sika no nso sɛ ɛɛ yɛmfa ma wo mfiri soro hɔ a, wontumi nkɔyɛ. MP biara nni hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma. MP biara pɛ sɛ ɔyɛ. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne nsa wɔ ne nsa kura sika mu a, adɛn nti na ɔmfa nyɛ adwuma? Nti nti honourable, wo suahunu wɔ amanyɔsɛm mu in general, wobɛka sɛ ɛyɛ yɛ sɛn? Ɛyɛ kama paa. Deɛn na woasua a wopɛ sɛ wo ne ɛnnɛ nnɛɛmafoɔ aba yi kyɛ? Oh, deɛ masua ne sɛ, nnipa wote wiase a, fa nnipa biara sɛ wɔyɛ nnipa. Obiara bɛhu no biara, hu no sɛ ɔno nso yɛ nnipa. Korɔkorɔ nnipa. Ma kwan ma nnipa ntumi mmra wo nkyɛn. Sɛ wopampam nnipa a, sɛ obi wɔ hɔnom a, ɛɛ ɔreyɛ biribi sei a, anka ɔbɛpɛ sɛ anka nnipa bɛba. Nso bi wɔ hɔ a wonnya nnipa koraa ma wɔnkɔ. Wei yɛanka ho asɛm kɛse o. Hwɛ, wɔn nim, wɔn kɔfaa amakye dede koraa o. Na biribi kakra na ate kyema na wɔn de akɔfa polisifoɔ maa yi. Ka amakye dede ka aba ne ka amakye no. Ne nyinaa kɔpem sɛ wɔn tumi ba me hɔ tɛm biara. Bɛpie nti sɛ wɔanka ho ankɔ nnipa mu a, na woyɛ eh, leader, politician leader, na sɛ woankorɔkorɔ nipa, woansosɔ nipa so, woammue w'ataban mu amma obi ammɛwura aseɛ, na aka sɛ wodeɛ da biara wo asɛ sɛbio na ayɛ sɛ wokyerɛ wo ho. Nipa so deɛ sɛ woyɛ saa kyerɛ nipa wɔn mpɛ w'asɛm. Nipa mpɛ w'asɛm. Nti honorable, sɛ sɛ yɛwie constituency chairmanship, polling station executives yɛyiyi a, sɛ sɛ yɛduru mantam no. Yɛfiri hɔ a na afei yɛkɔ flag bearership. Yɛkɔ national Na yɛkɔ national. Enti Ashanti region sesei wontumi wɔ hɔ Kokanie chairman eh, Bediako nso ayi ne ti. Honourable, ɛhefa na wogyina? Megyina baabi a me sɛ saa competition no yɛ na meyɛ very much concerned about my constituency. Me constituency deɛ na awie. Na region deɛ deɛ ɔbɛfa biara no yɛne ne bɛyɛ adwuma. Saa na da biara me meka no sɛ deɛ ɔbɛnya biara no me ne no bɛyɛ adwuma. Megyina hɔ ma NPP. Nnipa nnan no a wɔreba no obiara yɛ NPP ni. Nti deɛ ɔbɛnya biara no me ne no bɛyɛ adwuma. Gye sɛ nnipa no ma no ho kwan ma ɔnkɔ ne nkyɛn sɛdeɛ meka no. Obi wɔ hɔ a ɔyɛ leader a wontumi nkɔ ne nkyɛn. So ahu? Woyɛ saa no a woba baako, mmienu, mmiɛnsa ne nnipa hu. Na sɛdeɛ Honourable mepakye wo mpanin anka ato hɔ sɛ deɛ ɔpanin te hɔ a wohu no, akwadaa wogyina dua tenten so koraa wote dua tenten so koraa wohu. Menim sɛ wowɔ amanyɔ amanyɔkuo no mu, wonim wɔn a ɛpere nyinaa wonim wɔn. Ɛneɛ wontumi nsi bepɔ sɛ wei deɛ mahwɛ no ahunu sɛ ɛkan wɔ ne Ɛyɛ a na mempɛ no saa. Na sɛnea nnipa no nso wɔammɛtena so a yɛnhunu sɛ yɛntumi nkɔ ne ho o, na ebia yɛyɛ mfomso bi nso Nnipa, a. yɛte hɔ saa, nnipa kasa wɔ fam o. Deɛ ɛkɔ soɔ no nyinaa, nnipa kasa wɔ fam. Mo nso mo afotuo nso, wɔn te, wɔn fa nso o. Ɛɛ, nti bi a megyina nnipa mu sɛ yɛ a menka m'adwene. But ɛduru baabi wɔ na metumi aka m'adwene a, mɛka m'adwene. So ate aseɛ? Nyɛ me nko, yɛte hɔ yi, wɔn a apere nyinaa, obiara wɔ n'akyitaafoɔ. Ana ɛsɛ yɛbɛto wɔn so aba? Metu bi a, mewɔ deɛ mɛto ama no. But me mmɛgyina nka sɛ wei deɛ mempɛ n'asɛm. Mese wɔn nyinaa yɛ NPP foɔ. Ebia na akɔ bue ano ka sɛ wei na mepɛ. Na obiara te. Sɛ wɔannya a, what happens? Anaa anaasɛ woka sɛ obi deɛ wompɛ no na ɔyɛ ano kɔnya a. Ɔne w'asetena mu ɛbɛyɛ dɛ. Wo koraa no wokɔ hɔ a. Nti me deɛ meka no da biara ne sɛ wɔn a ɛba no nyinaa wɔn nyinaa yɛ NPP foɔ. Obiara a obenya biara no yɛne no bɛyɛ adwuma. Obi a ɔbɛba biara yɛne no bɛyɛ adwuma. Sɛ ɔyɛ mfomsoɔ a kasa na ɔsɛ yɛkasa kyerɛ no. Obi wɔ hɔ a n'aso te asɛm. Ɛna mpanimfoɔ nso deɛ ɔtwa sa no yɛ a na ɔnim sɛ n'akyiri akyea. Nti sɛ woba na seesei Asanteman mu NPP no ɛnte sɛ first no o. Yɛhu sɛ yɛhu sɛ nnipa bebree aboto. Me afei na mebɛsɔre akɔ rounds na mebɛbusabusa nkurɔfoɔ because yɛnim sɛ nnipa bebree aboto. Obi wɔ a wokɔsrɛ no sika nkɔla yɛbɛyɛ contest yi. Mema wɔn kɔɔ nnipa bɛyɛ mmiɛnsa bi hɔ, nnan a wɔtumi kaa sɛ mo party no deɛ menni sika bi a mede bɛma mo bio na mo ba a moyɛ deɛ mopɛ see nti ɛno no ɛwɔ sɛ wokɔ forward na akɔbusa deɛ mopɛ no a ɔkaeɛ no n'asekyerɛ. So wahu? Nti obi wɔ hɔ a, obebue n'ano aka, but me deɛ me mese deɛ ɔba biara no, once a wɔyɛ NPP foɔ nko ara deɛ, deɛ ebeyi no aba biara Nyame nti, yɛne no bɛyɛ adwuma. Deɛ ebeyi no aba biara Nyame nti, maa na afei yɛforo duru soro hɔ a, obi se Allan, obi se eh, Bawumia, obi se yɛnka wɔn mmienu mmom. Ma wogyina he? Menyɛ nnuru hɔ. Ma happy birthday. Menya nnuru hɔ. Bàjẹ́ wẹ́yẹ. Menya nnuru hɔ. Sese paa deɛ. Ɛhɔ deɛ menya nnuru hɔ. Yɛwie region na asa. Yɛwie region ɛbɛkɔ national mpo. National no so yɛ na meyɛ very much interested. Ti yɛwie no no a na ɛkɔ MPs. So ho aka mmiɛnsa o. Ansa na yɛduru flag bearer. Ansa na yɛduru flag bearer nti yɛnyɛ nnuru hɔ. Nti yɛntwɛn ma yɛnnuru hɔ ansa. Yɛduru hɔ a. Wobɛkyerɛ w'adwene. A menkyerɛ m'adwene sɛ. Mama kyerɛ 70 sɛn birthday ni. Menka nkyerɛ wo. Yɛma wo ti nkwa. Nyame nkɔ so nhyira wo. Na wo ne yɛn nkyɛ nimdeɛ. Nyame nhyira wo. Ɔmma nkwa tenten ahoɔden wom. Mpanin ahyia so nie nti deɛ wo ne yɛakyɛ no yɛn nso yɛne Ghana nyinaa bɛkyɛ. Na yɛn nyinaa de abɔ yɛn to mu. Yɛda ase no.